Genesis tinum. Adam awonto atoaso nwomanie. Da Onyankopon bo onipa no. Nisuban so na oyo no. Obarima ne oba na obo won. Na ohyira won. Na oto won din onipa. Eda obo won no. Na Adam di infrinsia oha aduasa na owo oba won nseso so se nisuban. Na oto ni din Set. Na Adam wo Set no akire no odi ye mfrinsia ahanwotwe. Na owo mabarima ne mama. Na Adam na odi ye nyina ye mfie ahankron aduasa na owui. Na Set di mfrinsia oha ne num na owo Enos. Na Set wo Enos no akire no odi mfie ahanwotwe ne nson na owo mabarima ne mama. Na Set na nyina ye mfie ahankron ne dumienu na owui. Na Enos di mfrinsia aduokron na owo Kenan. Na Enos wo Kenan no akire no odi mfie ahanwotwe ne dunum na owo mabarima ne mama. Na Enos na nyina ye mfie ahankron ne num na owui. Na Kenan di mfrinsia aduoson na owo Mahalalel. Na Kenan wo Mahalalel no akire no odi mfie ahanwotwe aduanan na owo mabarima ne mama. Na Kenan na nyina ye mfie ahankron ne du na owui. Na Mahalalel di mfrinsia aduosia num na owo Yared. Na Mahalalel wo Yared no akire no odi mfie ahanwotwe aduasa na owo mabarima ne mama. Na Mahalalel na nyina ye mfie ahanwotwe aduokron num na owui. Na Yared di mfrinsia oha aduosia mienu na owo Henok. Na Yared wo Henok akiri no odi mfie ahanwotwe na owo mabarima ne mama. Na Yared na nyina ye mfie ahankron aduosia mienu na owui. Na Henok di mfrinsia aduosia num na owo Metusala. Na Henok wo Metusala no akiri no one Onyankopon nante mfrinsia ahasa na owo mabarima ne mama. Na Henok na nyina ye mfie ahasa aduosia num. Na Henok ne Onyankopon nante na otu yirai efrise Onyankopon fa no koi. Na Metusala di mfrinsia oha aduotwe nson na owo Lamek. Na Metusala wo Lamek no akire no odi mfie ahanson aduotwe mienu na owo mabarima ne mama. Na Metusala na nyina ye mfie ahankron aduosia nkron na owui. Na Lamek di mfrinsia oha aduotwe mienu na owo ba. Na oto ni din Noa na oka se oyi na oba itire yen wre wo yen nwuma ne yen sa no bremu wa asase Awurade adome no so. Na Lamek wo Noa no akiri no odi mfie ahanum aduokron num na owo mabarima ne mama. Na Lamek na nyina ye mfinsia ahanson aduosonson na owui. Na Noa di mfinsia ahanum. Na Noa wo Sem, Ham ne Yafet.